Ene anopai onua wada wonya nsore. Megina Nyankopon asem so ene anopai ya eye brada. Ene ye me yankasa me krada. Mede Awurade Nyankopon boja ne Awurade atom. Ebo adasamma biare wa asase we so ho ban. Se Awurade animonyam enye kese wo wabrabo so. Woda na wonya nsore ya. Emra wo be sore firi wo kete so wo hawo ne wamane Awurade nje wo omfrem. Brane awieye mrane. Me kasa kyerɛ nyame ma sɛ atom bi ntɔmo so Awurade asɛm ayera wa asase a yɛte so atoro adifoɔ sɛne otwere ampo Nyankopɔn kaa sɛ awieye mmerɛ no atoro adifoɔ bɛba no onua dɔfo maa me papa abrante a wɔhyɛ bra ase me kasa kyerɛ wo sɛ brɛ ne nie me man Ghana ayɛ Sodom and Gomorrah me man Ghana I Sodom and Gomorrah. Nyankopon asem ni Ghana. Asen na motini different of the word of God. Asen na motini are different of the word of God. A book masem emfra Awurade Nyankopon. Let me tell true for you this morning. Awurade Nyankopon asem enti bukum. Awurade asem frisoro. Awurade asem efrisoro. Enti oka asesem amfa mfrisoro anom wa. Wontime mfa wo pɛ ene wunyansa ene wunindie enye hwane da Awurade Nyankopɔn afrɛ no ofrɛ no wo suku danim mommisa mo ho woko school ba be ye business enti de obɛka kyerɛ sɛ oko school ɛwɔ Bible school no onua odadao oyɛ kromfo oko school abebu ɛwɔ nyame asɛm ho anɔpɛ me kasa kyerɛ wo sɛ nyame akoa nyame difuo bi Nyankopɔn onka bone bi enkyere me no mienu osi obeba bebu yeten yenye ne e fata ne yenye ne ya etene hwan ne behunu ne ya etene ne ya eye ene atoro adifo abu wo Ghana omu peja na omu di kukukuku na wotwe na omu ayera wo manenum nyame difo anyira nyame hon konkoro difo biara ni wa oyera free asase we so kosi se ubewu kane tete mrem ne se Nyankopɔn o hye difo ma ne ba difo ne wu ansa na ode foforo aba ba ne Ghana de abrante awie school obepa adwuma ye ntina asore se okọ Bible school na ode oje nia oni nindie sika na odi na no me hwa akwabu a odi azuka onua me wure homa Ghana man me wure homa ye maamenom me wure homa ye papanom abrante agina ho na omudi sika kogu ne nanse na awosiniti na akonachi onua eye 419 krono me kasa kyerɛ wo sɛ otimenka Yesu Kristo ba hefa ne Yesu mabadi sika kogu ne nanse ne Yesu de sika ne ye nsenkyerɛ ne omudi nuro data mo na motena ho ama wankasa wunua Awurade Nyankopɔn se mebewu de me bogya ne bche wo nkwa na bogya ne beto wabodene no babia wo befrɛ me bia mejo so no wama binim edi omunyansa eni nuro dada moji kakra mbeto aduane di no na mokofia na mo sene su mo ne momma munya de wo beto aduane di me kasa kyerɛ mu sɛ omhwɛ omu a omudi kan no obi nim baaye opambo baaye wahunu nyame adifo a omoba akyire ne ato nsɛnhunu omo nyina yɛ torofo Ghana nyame difo ni ho me kasa kyerɛ mu ne de due momma mo ani na ho mo amoni afura mo amoyera me bompaye ena nopai e de Awurade bogya yi apaye mamo se mo sore frɛ mo kete so wa beteme nka biara Awurade honhom mra wo so Awurade mie mo ani Awurade ma wo hunu kakra wo kura wo no bompaye na fa ya adwuma wose me nsam nhyira ne manipa ye defo no bra adwuma ye mfa bi nka ho montie me wa ha me de part 2 be mamo e wo bre ya mu eye Nyankopɔn asem anyem asem asɛnim free bookum ne Awurade kasa kyerɛ ma no pai sɛ memfa ma na medama ma da sɔre Awurade nka ho